Hiob ti 11. Ɛnna Naamani Sofar gyee so sɛ, Wɔremmua nsɛm dodoɔ yi, anaasɛ wɔmma ɔbarima tɛkyerɛmafoɔ nni bem. Wo kasa worɔworɔ bɛma nnipa amua wɔn ano, na sɛ wodi fɛw a, obi renhyɛ wo aniwuo. Na woaka sɛ, Me nkyerɛkyerɛ yɛ gyenegyene, na me ho te wɔ w'aniwa mu. O, anka ma Onyankopɔn nkasa, na ommue n'ano nkyerɛ wo, na ɔnka wo nyansa ahuntasɛm, sɛ ne nnwuma dɔɔso pii, na ehunu sɛ Onyankopɔn yi n'ani firi w'amumuyɔ no bi so. Wobɛbɔre ahunu Onyankopɔn, anaasɛ wubehu akoduru Otumfoɔ pɛyɛ mu? Ɛkorɔn sɛ ɔsoro, ɛdeɛn na wobɛyɔ? Ɛyɛ kronkron sɛ asamando, ɛdeɛn na wunim? Ne nsusuiɛ ware sen asase, na ɛtrɛ sen ɛpo. Sɛ otwam ba na ɔde nnipa gu nnua mu na ohyia asɛnni a, ɛnneɛ hwan na obesianka no? Na ɔno na onim nnipa ahuhufoɔ, na ohunu abusudeɛ, nanso ommu. Na onipa tibɔnkɔsɔ nya nyansa akoma a, na ɛte sɛ deɛ wawo afunumu ba onipa. Sɛ wo deɛ wusiesie w'akoma na wotrɛ wo nsam kyerɛ no a, sɛ amumuyɛ wɔ wo nsam a, yi kɔ akyiri, na mma abusudeɛ ntena wo ntomadan mu. Ɛno na wobɛma w'ani so a wunni dɛm, na wubetim pintinn a worensuro, na wo werɛ befiri wo haw. Wobɛkae no sɛ nsu a asene, na wo nkwa nna bɛyɛ sɛ awia ketee. Esum bɛdane sɛ adekyeeɛ, na wubenya abotɔyam sɛ anidasoɔ wɔ hɔ, na wobɛhwɛ wo ho ahyia na woada dwoodwoo. Wobɛda ahome, na obi renyi wo hu, na nnipa bebree bɛhwehwɛ wo hɔ adom, na abɔnefoɔ ani so besi, na dwankɔbea abɔ wɔn, na wɔn anidasoɔ bɛdane wɔn wuo.